Ekuya edi na esi bonetofua bia obi na no aba obi enti one pacho de esi ni say na papa ya obo ni din sisi ane car ebobora me shop kan ma wane so na kasa ema ne car ebobora me shop ese me ni omi nyina da bay me pacho the last month Easter ni muno pacho Easter Saturday me pacho video no way video na car na akobwa wura e bay store ma papa no ese chinchine atwan no kasa wo de beto so mo ye adwuma se salon awako bia bai wa wo ye wadwuma mo no nkwada mo kasa tibe 2 o'clock to 3 mo ye she adwuma ma ye adwuma de hu ya ne se car no atiasan driver na si Africa ni ma o de meto abewe adwuma ni mu ya medom ase bibia obibia mampa chan dryers be dryer me sink memfi enyoma me de adwuma me nkunyo bubu nso safen ni nyina bubu ma edan so adwuragu dan ni nyina adwuragu na de na asi mampa chan ye ba ha no ofre papa no homeso piwak transe na wo de yenwie piwak na fe abusua ya yetia na yekeka mo wi beka sesei nipa edi nipa bone ababa awane ne ma asole ikoya adwuma wonye kwadwofo kopɛ na no aduane wo ka akɔbɔ wura makɔsege iniema apire nipa ama nipa akura nwu yato ye nsafrewo wo se list ya omaye ne dɔɔso abai wane se papa wo die se ebibia emja to drive baako ene think mame na menya baabi na me fa nkɔbɔ me sesen na menya ne kakrakra papa ne sagis insurance tiaka Ghana insurance da ben ye betuaka na watu obi baka adai na duabo becha duabo e becha o Ghana ha wabekɔ kuburu kuya na wade agyew na wade aso ya fakwasi abula na wade asili wo wi atom kramo ne bo kyenwa na wade aye kodu atoso abusu pani pa womla na wasam lai wo ye danso adai asem ne ba ye no mo sheda akoye official complaint e ko report to case no e police station e dey na see Mama ye ko so for like ko tro ye no asem ye na ye frɛ papa ne frɛ ye fiura frɛ papa no asama papa ne be ka fiura video ha adwen afrika ne busuafo ye boaboa ye ho ti ye fiura ka se ye nkofi ti mi wo ha be ewiemu ho no na papa me fiura frɛ mi se papa na ba ti hia papa no na papa ne so nyoma no obeto de ase nyina obe ti fiti wo no ye be ka asem ni wiye no me frɛ papa ni bia umfimi me frɛ papa ni bia umfimi why me bacho mame abusuafo Ghana fo mu me nyina ye nhwe bi yesi yetia ne ye pentokwa senko ababa wakosole akoye adwuma Easter ne nkola ati o madwuma nyame ne di wo ho afofie wo ka akowura ho akotwia fo so wo se listen na o ye bra wo ne dɔɔso ye gitum ena wo papa ye invite o Ghana fo ni wiase mu rabi o no hini ni nyasa me pentokwa ena papa ye invite o na waba wo se listen dɔɔso manim ena sister ni se dada mate se menya baabi abobo container wo de to dry any sink na me fan start na se insurance ni ye ready a na de wo mu bia no wo se me kɔ na meba adwada meba afa de frafo so kwa wo fa na wo pani a etia na wo fa sini a eja sei eda wo fa sini a kede oba ya kasem no odem no mo hwe eja sei na tuwi ya kasem no office no enie wachi atum ya fra wa wo mfa boni pa wiase o